Na ɛbere ɛbɛ ntɛm sɛ ɔdɔmmarima teɛ mu dendeenden wɔ hɔ. Da no yɛ anibere da, ahohia ne ahokyerɛ da, ɔsɛeɛ ne amamfoyɛ da, esum ne kusuuyɛ da. Na mɛhiahia nnipa ho ama wɔanante sɛ onifuraefoɔ, ɛfiri sɛ Awurade ne yɛayɛ no bɔne. Na wɔn mogya bɛgu sɛ mfutuma, ne wɔn honam sɛ nwura dodoɔ. Enti adɔfonom, yɛbɔ wiase nnipa nyinaa kɔkɔ sɛ, asɛm ɛbɛba da bi. Asɛm de. Yɛde aseda mu ɔden bɛma ɔteasefo Nyankopɔn ne agye Nyankopɔn nhyira mu ɔden paa adi ama yɛ papa Evangelist Prophet Jacob Bɛɛkyɛ. Yɛbɛka nyɛ sɛ Awurade Nyankopɔn kɔ so nhyira me papa yɛn apia wɔma no ahoɔden ne nkwa a yɛde bɛka nsɛmpa sei ɛde akyɛ wiase afa na baabi a wogu so ɛhwɛ Ghana's number one TV channel Ezra TV ɛna radio no yɛ Ezra 94.1 FM yɛwɔ Ashanti region Kumasi Adum Achabaro building Agya Broni Studios. Wei ɛyɛ nokware gyidi asafo True Faith Church International ɛwɔ Kumasi Sɔkɔban Wood Village Bɔla Junction. Brɛ do sɛ wo a wohwɛ yɛ ɛne wo a wotie yɛ wo so frɛ na ɔba dwumadie so. Yɛbɛtwe bi deɛ mɛsrɛ wo ne sɛ ma wo TV ne volume no ɛnkɔ fam, ma wo TV ne volume no nkɔ fam koraa ɛne o radio no ma volume no so nkɔ fam. Na afei sɛ wohwɛ TV no a numbers no ɛna egu TV no ani fa mu baako na frɛ na ne brɛ dwumadie so. Lower your TV set and make the call. Mebatwɛ pii deɛ ɛdi kan no ɛyɛ 0558 Momma weinom. 620 300 0558 620 300 0504 52 11 11 0504 52 11 11 0246 18 5959. Yɛne nkɔmmɔ aberɛ a wɔma wo TV ne volume no akɔ fam. Afei yɛnkɔ ama no so na yɛne nkɔmmɔ 0558 620300. Yɛne nkɔmmɔ mmra. Hello, good evening. Good evening. Mebatwɛ wo din ne baabi akasa firi. Pakyɛ yɛfrɛ me Obed mekasa firi Buase. Mebatwɛ mfiri o, yɛntie o. Anyimnyam ama ayɛ nhyira paa Nyame nhyira mo Nyame nhyira mo paa asɛm a ɔka ne nyinaa yɛ nokorɛ nokorɛ asɛm na waka ato wakoma so yɛn nso yɛbɛfa bi na yɛn nso yɛde ayɛ adwuma yɛda mo ase paa. Okay, yɛsua da ase papaapa firi ɔbo ase. Yɛnkɔ. Hello, good evening. Mebatwɛ wo din ne baabi akasa firi. Ah, me din de Brother Yuma. Yeah, me kasa me yɛ taxi driver. Yeah, me tie papa program no. Yima yɛntie o. Ah, in fact, me din de Emmanuel. Yima yɛntie o. Yeah, me din de Emmanuel. Me yɛ taxi driver. Yeah, me no kasa me kasa firi man. Baabi a mete paa so me tie me. Papa preach na o preach na in fact awɔ me. Yeah. Ɛgya wom, ɛgya wom. Na me nhyira no. Na Awurade ma adom no nyɛ kɛse. Awurade ɛnam n'asɛm so ma wɔn a wɔntie Nyankopɔn asɛm anaa wɔn a wɔte Nyankopɔn asɛm a wɔn adeda no mbɛsɔre. Nyame nhyira wo bibiara wotie program yi, program yi nhyira wo. Mede Nyame gya mo. Okay, Bye bye. yɛsua da ase papaapa taxi driver Emmanuel. Hello, good evening. Mebatwɛ wo din ne baabi akasa firi. Mebatwɛ kasa firi nfa. Afremase. Mebatwɛ yɛntie o. With the power, wa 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 power. With the power, pa, Woyɛ strong egya, power. egya, egya, egya na sɔ. Serious, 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 serious. Egya na sɔ. Ɛɛ, wei deɛ Nyame ɛnkɔ so mfiri wo srem. Amen. Ɔma no ahoɔden a ɛkyɛn wei a ɛnɛ ɔde ama yɛn yi. Yɛ a next time sɛ ɔba a yɛbɛnya no mmorosoa seesei. Okay, yɛsua da, yɛsua da papaapa efiri aprɔmase yɛnkɔ. Hello, good evening. Bɔso mpakyɛ ɔde ne baabi akasa firi. Yɛntie o, Azaya no te sɛn? Mete wo kaa kyɛ. Wode ewia ewia no wotrɛ bɛsa aba. Yɛnkɔ Azaya. Oh, yɛka kyerɛ sɔfo sɛ wayɛ adeɛ paa na ɔma yɛ yɛ nhyira. Oh, na deɛ m'ani agye paa. Oh, m'ani agye paa, meda no ase. Ɔmma ɔn da biara Onyankopɔn ma no nkwa na ɔmma yɛ nkyerɛkyerɛ sei a. Mewɔ bɛ, meda no ase bye. Okay, Isaiah ɛwɔ takwa mi ankasa mi nua bɛma Isaiah wɔn ano no yɛn kɔ yɛri nkɔmɔ. Hello, good evening. Hello. Hello. Good evening. Fine. Mepatwa ne deɛ mu din ne baabi akasa firi. Mepatwa mekasa firi asɔre, yɛfrɛ me Maame Hana. Mama Hana, mepatwa yɛn ti o. Yoo mepakyɛw ɔsɔfo Nyame nhyira no paa ɔnyɛ no kɛseɛ. Amen mama. Ɔmena ahoɔden. Amen. Afei gyidi wura nso mekyia no paa Nyame mena ahoɔden ɔnyɛ ne ho nyɛ Nyame adwuma. Okay, with us, Mama Anna Wasukori. Yanko, hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. Good evening. Me pacho wodi ni baby akasa fi. Mepakyɛw, mekasa firi Atafoa. Mepakyɛw yɛn ti o. Mepakyɛw papa, eh, eh, me yɛda wase paa. Yɛda wase. Yɛda wase paa wɔ w'asɛm a wama yɛatie ne nnɛ. Papa Nyame nhyira wo. Ɛnɛ woatwe yɛadwene, atwe yɛadwene asi biribi so paa. Yɛgye di sɛ nka yɛyɛ ayera nso ɛnɛ woakanyan yɛn honhom papa Nyame nhyira wo nhyira wo yɛda wo ase paa yɛsrɛ Nyame nso sɛ ɔma wo ahoɔden ne nkwa tenten a da biara wobɛkɔ so atenetene yɛn ɛtwe yɛn adwene asi Nyankopɔn so yɛda wo ase. Okay, yes, yeah, that's a power from Atafua Yirin Komo. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening. Me pa cho wodi ni baabi akasa firi. Me acho me kasa firi Breman. Me pa cho yɛ nti o. Ayi papa ɛda ɛda ase paa na ɔma a ɔsɛ gu yɛn. Ɛyɛ adeɛ paa. Okay, yes, yɛ da ase paapa. Yɛn kɔ hello, good evening. Hello, good evening. Me pa cho ni deɛ mu din ni baabi akasa firi. Mpakyɛw yɛfrɛ me Benjamin Asante mekasa firi Atwoma Koforidua. Me pakyɛw yɛntie ofiri Atwoma Koforidua. Me deɛ ɔhu sɛ yɛ papa Jacob Bɛɛkye papa no waben waben papa papa waben sɛ sɛ kuro de ne ba yɛ ɔte ne nkyɛn te sɛ deɛ ɔde Ransford bɛn wahwɛ na ɔte ate yes sɛ sɛ nyame tumi wɔ papa no mu a ɔde yɛ adwuma na mpaeɛ a mebɔ no sɛ nyame mmoa no na ɔntwe aboafoɔ ma no na papa no nyame Papa no nyame mpagya no because true faith foɔ no menhunu obi a kyerɛ sɛ n'ani abere a ɔka asɛmpa ka adwensakyera nsɛm nsɛm a kyerɛ sɛ mpuntuo ne nkwagye wom mm. papa no nyame nhyira no amen nyame nhyira no na ɔmpagya no ɔnyɛ no kɛse paa na ɛnyɛ ha nko a ɔde ne bɛkɔ ɔde ne bɛkɔ ɔde ne bɛkɔ ɔde kɔ paa nti papa kobi abɔ nsa aka sɛ Papa yi, wɔbɛka ne ho wɔ aburokyire. Ao. Na menim sɛ wɔde no bɛkɔ nso sɛ ɔmena akɔyɛ nsɛnkyerɛnne wɔ hɔ. Ɛnkyɛ koraa, ɛsɛ koraa, ɛnkyɛ koraa, ɔkyena koraa ɔmo tu. Sa, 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 Nyame nka ne ho daa. Okay, wɛrɛ ase. Ɛne papa mo kɔ yɛ na sɛ sɛ me soso sɛ me soso me taa akyire o. Ɔmo kɔ ɔmo fa me nkɔ. Ɔmo kɔ ɔmo fa me nkɔ. Papa ka kyerɛ no ɔ ɔ me deɛ ɔde me bɛkɔ o. Yɛkɔ London o. Sɔfo Bɛnye. Papa papa de wo kɔ a na ɔde mabɔ wo ntoma no wae. Yɛn da kye ɔwɔ ahene information center twetwefoɔ nyina tie wɔ bi live. Jama so nhyɛ ɔwɔ ahene information center. Jama so nhyɛ ware. Ɔwɔ ahene information center mi ana mi kasa no ɛdɛm. Wọ́n kọ́ ase bɛn ma fɛn sɛ ɔwɔ so nfa ntum adwuma ka ase kɛse na mi kɔ ohun na nasa nso kɔfoɔ mu ntie obi sɔfo bɛn tie. Ɔkyerɛ yɛ mi birthday o. Okay, okay, okay. Amen. Ano akae me mpaebɔ mu deɛ ɔbɛha me ne nsɛmafo afrɛ me tu no fo wae. Nyankopɔn wɔ nhyira mo. Na ɛnɛ ɛnɛ wontumi ne pirikyi yɛ o. Yɛfrɛ me David. Ɛna me nana David si wura mu nti na me si wura mu na adeɛ sɛ adeɛ na meyɛ. Yee me nana adeɛ sɛ adeɛ na ɔyɛ. Ɛnɛ wɔwɔ adeɛ me so me si wura mu. Adeɛ sɛ adeɛ na me so meyɛ. Sɔfo bɔ ɛti yɛ. Aba. Me ne me papa David yɛtena wura mu a nti monkɔ a momfa yɛn nkɔ o. Nyame nka mo ho. Yakubu Chapa. Bye bye. Ɛwɔ uh, information ta jama ase kyekyewa papa. Ɛwɛde Nyankopɔn so. Hello, good evening. Mpatsɔ mekasa firi Brɛman. Mepatsɔ yɛn ti o. Papa n'adwuma na wɔyɛ no yɛ paa. Mm, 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 mm. Nyankopɔn nhyira sɛ da bia wotie yɛ daa. Yɛde nkɔmmɔ radio ne TV no so. Hello, good evening. Good evening. Mepatsɔ ne deɛ mu din ne baabi akasa firi. Me din de Wisdom, mekasa firi Koforidua. Mepatsɔ yɛn ti o, me nua. Mpatsɔ me ne me teachers no preaching no mekɔ school, ɔka bebree. Ɔka m'adeɛ ma to sɔfo no preachi mebɔ mpae sɛ Nyankopɔn nhyira no. Amen. Nyame Nyame nhyira no. Mekɔ school na meka kyerɛ no sɛ ɔpɛ sɛ meka kyerɛ no sɛ ɔyɛ a ɔnkae me mpaebɔ mu Okay. adesua mu ɛne wiem ɔnkae me wɔ mu na mpɛ sɛ meka kyerɛ no. Na Okay. ɔnkɔ so ara na Nyankopɔn ma no ahoɔden na ɔnkɔ so ara ɛnyɛ. Okay, papa bɛkae wɔ mpaebɔ mu dodo. Papa bɛkae wɔ mpaebɔ mu. Hello, good evening. Okay, yɛne nkɔmmɔ no bi so mfa. Hello, good evening. Good evening. Yɛ ana kuma awura so yɛnti o. Na me mpaebɔ ne sɛ Awurade ma wo ara wo nya wo station na nka da biara wo te so na nkurɔfoɔ atumi asakyera. Okay, ana ɛwɔ kumawu kumawu yɛ nti nkɔmɔ ne yɛ ni bi nkɔmɔ yi fa. Hello, good evening. Mi ba twɛ wo di ni baabi akɛsɛ fi. Mi ba twɛ yɛ nti o. Na Nyame nhyira mo ne asɛm papa a mode abrɛ yɛn. Yɛn na yɛasoɔden, yɛtie a yɛmfa nyɛ adwuma. Nka ɛwɔ sɛ yɛduru baabi a ɛwɔ sɛ yɛduru koraa. Nyame nhyira no ma ahoɔden a wode bɛka nsɛmpa no daa ne daa nyinaa. Amen. Amen. Yɛn nti o, yɛda ase papaapa. Yɛdi nkɔmmɔ. Hello, good evening. Hello. Oh my God, yɛmfa bi mfa ne yɛdi nkɔmmɔ. Hello, good evening. Mepakyɛ ne deɛ mudi ne baabi akasa fi. Nkasa fi duase. Mepakyɛ yɛn ti o. Mepakyɛ nkasa fi duase. Mepakyɛ yɛn ti o paa. Mepakyɛ sɔfo yɛda ase nyame nhyira mo. Okay, yɛso yɛda ase papaapa yɛne nkɔmmɔ. Hello, good evening. Good evening. Mepakyɛ ne deɛ mudi ne baabi akasa fi. Ah, mepakyɛ yɛfrɛ me Peter mekasa firi Abepɔ. Mepakyɛ yɛn ti o. Ah, Nyankopɔn nhyira papa na ne ne na n'afotu a ɔde maa no akɔ honhom mu paa. Na titiriw ne papafoɔ no, baabi a ɔbɔe koraa ɛyɛ me anigye ma like ama me honhom akanyan me koraa yɛ baabi a ɔse papafoɔ no Papa no te ase o, so akwadaa no ara na ɛkanyan hwɛ no, wobɛwie sukuu no so saa bɛsi ne ne wrong. Deɛ ɛnɛ papa Nyankopɔn nhyira no na ɔmo mpa no deɛ ɛne nyinaa ɛyɛ ne ɛnɛ. Mene a yɛhwɛ da so paapa sɛ ɔso nya adagye no bɛ ɛhwɛ na wotie yɛnkɔ. Hello, good evening. Hello, good evening. Mepatwa ne deɛ modi ne baabi akɛsɛ fe. Mepakyɛw yɛn tie o. Okay, yɛsɛ da ase firi nkɔkɔ nyame nhyira wo paapa yɛnkɔ. Hello, good evening. Hello, good evening. Okay, yɛn to aso ne yɛn yɛn peke kɔɔ so no. Hello, good evening. Good evening. Meba twɛ wo de baabi akasa fi. Good evening. Meba twɛ ma wo TV ni volume ne nkɔ fam. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Mepa kyɛ wo din ne baabi akasa fi. Mepa kyɛ yɛfrɛ me Martha, mekasa firi Akosombo. Mepa kyɛ yɛntie o. Mepa kyɛ papa ɛnɛ metie papa ma ɛsɛ ma ntie ne ntɛm nti asɛm a meteɛ no ɛyɛ me dɛ paa na mehyɛ papa na ɔnto no kwan dɛn mu na ɔhyira no saa na ɔyɛ kɛseɛ mmɔho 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 na ɔnkɔ so ara nkae yɛn wɔ mpaebɔ mu afei nso na ɔnkɔ so nkyerɛkyerɛ yɛn na yɛn nso anyɛ yera aba wei na mesrɛ wɔ fa sɛ Okay. Nyame nhyira mo paa. Nyankopɔn so nhyira wo akɔ so mo yɛdi nkɔmmɔ. Hello, good evening. Agalagye mado. Papa. Media Me din ara ne Joseph Nkrumah Agyemang, Agona Abraka so Nkwanta, Odiyifoɔ Nkrumah na ɛkasa yi. Papa Akwaaba. Ka kyerɛ Odiyifoɔ Bɛgye sɛ Yehowa nhyira no. Amen. Na ɛnɛ m'ani agye nso me werɛ aho. Adɛn nti na meka saa? Mehwɛ deɛ deɛ nnipa yɛ me firi me nkwadaa berɛ mu paa bɛduru saa berɛ yi paa ne baabi a Onyame de me abɛduru no a, na m'ani agye. Na mmom ama makae ɛkwan a nnipa de me afa so. Kristosom mu koraa no, Ɛkwan a nnipa de nnipa fa so no, me ne me nua Jacob Bertie koraa no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ame abedu saa mpɛnpɛnsoɔ yi a, ɛnnɛ waka asɛm papapapa. Yehowa Nyankopɔn nhyira no na ɔnhyɛ no den, na daa nyinaa ɔntumi nka Ahenni no ho asɛmpa nkyekyere nkyirimma werɛ, na yɛn nso yɛntie mfa mmɔ yɛn bra. Na mekaa mo sɛ mom yɛn nyinaa yɛmmsɔ Owura yi asen, na ɔbɛtumi aboa ma Ghana man ayɛ nkɔsoɔ. Nokorɛ. Makra mo. Sɛ fie biara yɛbɛhyia wɔ Woodley Nyame adom so a efiara nso yɛ mpaabɔ wɔ Agona. Amen. Amen papa Nyame nhyira wo papa. Yɛnkɔ hello good evening. Good evening o. Mepakyɛ ne deɛ mo din ne baabi akɛsɛ firi. Pakyɛ mede Kwame Nyarko mekasa bi hyɛ Fiasan so. Me nua Kwame yɛntie o. Mepakyɛ mebɔ sɔfo aba so paa Nyame nka ne ho. Amen. Na da biara Nyankopɔn ma no ade papa. Papa asɛmpa no mu na yɛsi daa. Meda Nyankopɔn ase. Okay, yɛhyɛ no ase me nua Kwame. Yɛnkɔ. Hello, good evening. Good evening. Mebatwa ne deɛ wodi ne baabi akasa firi. Batwa frɛ me Samuel Twum, mekasa fi Santase. Me nua Samuel yɛntie o. Eh, wei deɛ, me nso m'asɛm kakra ne sɛ, eh, yɛhwɛ wiase yi mu paa na sɛdeɛ nneɛma akɔ yi, Adeɛ baako a ɛnni wiase a anka ɛbɛyɛ me ya paa ne Awurade asɛm. Nokorɛ. Na papa wakasa papapapa. Ɛɛ mesrɛ tiefoɔ nyinaa sɛ ɛyɛ mogya fifiri a papa ɛte ne daa ne daa no yɛmfa n'asɛm nyɛ adwuma. Na nyɛ saa a Awurade bɛdi ne ho yaw papapapapa. Nyame nhyira no paa. Okay, Nyankopɔn nhyira wo paapa. Ma memfa me nua baa Afia Helena wɔ boa no mu. Afia, yɛnkɔ. Good evening, Bra Kwaku. Afiama so bo. In fact, papa de ɔka nsɛmpa o. Ei, onim Bible mu o. Onim Bible mu. Ei, baabi a ɔbɛka biara so preaching no ne kɔ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Nyankopɔn nkɔ so nhyira papa na da biara ɔmfa nsɛmpa no nyɛ. Because sɛ mema ntie TV no koraa mo sɛ mma no ntumi ka de abɛkɔ ma DJ Wilfred aba. Na sɛ mabɛtena ase na metie preaching. Sɛ ɔnyɛ papa anka nka ɔyɛ anka ɔmo nka. Nti Nyankopɔn nkɔ so nhyira no bia nka nsɛmpa nkyerɛ yɛn. Okay, yɛda ase afie ade na wɔ stone face boa anim yɛn no akyerɛ mama bɔ nsu deɛ ma me wɔ boa anim yɛnkɔ hello good evening hello hello okay yɛnkɔ yɛmfa yɛmfa yɛnkɔ hello good evening Oh, good evening, officer. Me pa kyɛ wo din ne baabi akɛsɛ firi. Mepakyɛw me din de Yaw Samuel me frɛ firi Accra Bamobi. Ok me nua Yaw yɛn tie o. Ayi Kumasi foɔ no yɛ a ɔmo nto wɔn bo na yɛn ahɔhoɔ no nso yɛntumi nya kwan nwura mu bi. Maama obi yɛadie no mu kasoɔ kɔsi maama obi no kotobaa bi mu nyinaa kɔsi atwemɔtan deɛ yɛayɛ die mu a yɛnkɔ bra bra Yaw. Mo asɛe biribiara. Ayi meda me papa ase meda me papa ase bere a me papa hyɛɛ ne kasa ase no agya Ɛberɛ a me papa hyɛɛ ne kasa ase no, agya na ne mma nte no sea. Ɛnokorɛ. Ah, nti na ɔmo ka se papa no osii so na ɔnom wii because sɛdeɛ ne kasa teɛ no. Na berɛ a wɔstartee n'adwumayɛ no, afei deɛ mebisaa me nnamfoɔ no sɛ ɔmo hwɛ sɛdeɛ nsɛm no rekɔ no a, wɔkyerɛ obi a wanom wii pɛn. Ampa papa no ama yɛahu sɛ ampa Nyankopɔn de adom akyɛdeɛ kɛseɛ adua ne mu. Nyame nhyira wo, Nyame nyɛ no kɛse, Nyame nka mo ho bebree, yɛda mo ase bebree. Okay, relax. Yɛde kɔ hello, good evening. Hello. Good evening. So good evening. Mi ma twɛ wo din ni baabi akɛsɛ fi. So me din di yɛ na mekɔsɛ mekɔsɛ fi adwuma kɔfɔ dwa. Adwuma kɔfɔ dwa yi nti o. Preaching no a papa preachiiɛ no, ɛkɔm a ɔno ara ɛne nkurɔfoɔ a yɛahyɛ mo yɛahyɛ wɔn so. Na ɛbɛduru da bi no, Nyame bɛyɛ no te sɛ David na yɛanya ne radio station akasa wɔ so. Amen. Amen Nyankopɔn nhyira wo papa. Ma me nfa me last caller na me nkɔ papa ne yɛne nkɔmɔ. Hello good evening. Good evening. Me patro ne deɛ mu din ne baabi akasa fi. Yɛfrɛ me Mercy mekasa firi Buadu. Me patro yɛ ntie o. Ah yɛ papa kasa yi nyinaa meda hɔ yɛ papa kasa yi meda hɔ asɛm bi ha me ɛteetee me nti mebɔ mpaeɛ na nea mehuiɛ ara ne sɛ obi hyɛ ataare kɔkɔɔ ɛte gyina me dan mu hɔ nti ama me werɛ akyekyere nti ɛna mebɔ mpa sɛsiaa nti mekita phone tu mɛfrɛ me nua na mafa phone tu sɛ ɔsɛ meka na mehyɛ Awurade animuonyam Ghana ɛhyɛ no no Obi hyɛ kɔkɔɔ na obi gyina me nkyɛn wɔ me dan mu hɔ. Wei kyerɛ me sɛ ɛwɔ sɛ migyae ɔhaw ne amanneɛ no a manya no na metie me mpaebɔ. Papa Nyame nhyira wo ate. Nyame nyɛ wo kɛse. Meda ase. Okay, ewiase afa no baabiara etie yɛn wɔ radio no so a ɛyɛ 94.1 ɛna wohwɛ yɛn wɔ TV no so a ɛyɛ Ezra Television adom no so. Enti ebena da ɛte sɛ biara no 8 to 9:30 pm ne ɛba, ɛna Memenda 7 pm to 8:30 ne ɛba. Ɛna Saturday mo eh, Sat eh, Sunday morning Sunday morning nso ɛyɛ anɔpa 7 ne apɔn anɔpa 8:30. Papa, ma me mmra hɔ na afei nkaebɔ mmaako mmienu mmiɛnsa bi a ɛbɛwɔ bi yɛmfa ntoa so. DJ, yɛ 7 days prayers and fasting no gu so a ɛrekɔ soɔ. Nyame yɛ adom a ɔkyena ɛna ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ no paa. Ɛkyɛ nyambɔ adagye ni wood village koraa. Ɛkyena ɛgya bi a Nyame bɛsɔɔ hɔ no. Ɛnyɛ yize koraa. Ɛnyɛ nkwadaa koraa. Nti mo a mofiri Nkran saa no mo nsi Anwonaka junction. Wosi Anwonaka junction pa a filling station ntoasoɔ no ara no Wood village trɔtrɔ no bi gyina hɔ fo bi. Wofo village trɔtrɔ no a ka kyerɛ mate sɛ wobɛsi wɔ first bɔla junction. Wosi first bɔla junction a me number na egu eh, tv n'ani wɔ no 0243 no 81 97 56 nti wosi wɔ first bɔla junction na afrɛ ba bɛfa do ɔba prayer center mo a mofiri sunwan baabi ani ɛkwan no so ba nyinaa bɛsi asu ɛboa ne kwada so no monsi wɔ sofo line wosi sofo line a kɔ sofo line station hɔ ne busa tos kuwait trɔtrɔ sɔfo kuwait trɔtrɔ no a ka kyerɛ me sɛ wobɛsi wɔ kuwait junction wosi kue junction paa frɛ me namba no 0243 0243 81 81 97 97 56 56 wofrɛ namba no ba bɛfa do wɔ prayer center hɔ ɛna mo a mofiri mampɔn saa no ɛba aboa so ntɔnso ɛne pankorɔ no nom ɛne ahwa nom Tafo ne si wɔ n'asefo. tafo 4 mass trɔtrɔ wosi tafo 4 mass a trɔtrɔ station hɔ no wood village trɔtrɔ no bi gyina hɔ sɔkɔma wood village trɔtrɔ gyina hɔ fo bi Ka kyerɛ me sɛ obɛsi wɔ Bɔla Junction. Wosi Bɔla Junction afrɛ namba no 0243. 0243. 81. 81. 97. 97. Ɛna 56. 56. Wofrɛ ba bɛfa dɔ prayer center hɔ. Ɛna mo nso a mofiri ɔbo ase ba no monsi wɔ Trɛdɛ Junction. Wosi Trɛdɛ Junction paa fa Sɔkɔban taxi bɛsi Sɔkɔban. Wosi Sɔkɔban a safa taxi bɛsi Wood Village. Mm. Wosi wo bɛ yafra mi namba no 0243. 0243. 81. 81. 97. 97. 56. 56. Ɛna mo nso a mo bɛyi kurom ne kagyetia no nyinaa no fa kaa bɛsi kagyetia na busa railways police station. Wodi railways police station a wobɛhu sɛ eh, trɔtrɔ station bi wɔ hɔ wokɔ a wo so wokɔ sɔkɔba wo village fo bi ka kyɛ mate sɛ wobɛsi wɔ bɔla junction hmm. ɛna afei mo nso a mowɔ kase ne atenga junction ne ahodwo no mobɛsi wɔ guinness junction hmm. wosi guinness junction a na wafa woodville trɔtrɔ wofo trɔtrɔ no a ka kyɛ mate sɛ wobɛsi wɔ first bɔla junction hmm. nti number a wode bɛba program no wɔkyena ɛyɛ mpaabɔ kɛse a ɛnyɛ asɛm ketewa asɛm ketewa koraa ɛhyɛ ase kwasi ada no hmm. ɛkyena nso ɛna ɛyɛ mpaabɔ kɛseɛ da nti kyena no ampa yɛ bɛyɛ dɛ ebedwa ebedwa yes nti obia wɔ ne soɔ biara no bɔmmɔden no ɔkyena bra prayer center hɔ na sɛ wobɛduru hɔ abɛhu sɛ ampa kristo no yɛpagya ne din no ɔno ankasa yɛ nsɛnkyerɛnne nti me namba no so yɛ mobile money number wo a pɛ sɛ woboa asɛnka adwuma no biara no 0243 0243 81 81 97 97 ɛna 56 56 sɛ mobɔ mo noma nti deɛ wopɛ sɛ ɔde bɔ biara wobɛtumi de afa so na afei yɛde aboa adwuma no nyamboa program no yɛbɛwie efiada nwummerɛ mm. nti fiada nwummerɛ no yɛbɛyɛ nwumisɔre nti eh, kaa no bi bɛgyina ɔde sɛ eh, High school junction nti mo a mowɔ saa area hɔ nyinaa no kaa no baako bɛgyina hɔ fa fubi no bra prayer center hɔ ɛna Kasgini junction so kaa no baako bɛgyina hɔ anwumɛ no fo bra prayer center anwumɛ sɔre no ɛna Wood village old bola junction wɔn so kaa no baako bɛgyina hɔ fo bra prayer center hɔ sɛ yɛpɔ anwumɛ sɔre no a cars no bɛsa bɛsi mo baabi a ɛbɛfa mo no nti mm. na wɔtwe wɔ no deɛ ɛfiri anɔpa 10 kɔpem 2:33 pm no deɛ ɛyɛ mpaebɔ ɛwɔ sobawu village mm. nti obiara mfa n'ani nkyerɛ hɔ na bra wobɛhu sampa onyame tumi yɛ adwuma yɛwɔ da biara nso ɛyɛ mpaebɔ wɔ santa ase fiara nwi ɛwɔ kyerɛ santa ase mekyia obi odifo kofia mpɔnsa mesrɛ nyampa nhyira ma wɔkyerɛ nso kɔ so house of ezra nti saa mmerɛ ɛnyɛ asɛ nketewa wobɛtumi akɔbɔ mpaeɛ die kɔfɛ nyame nhyira wo mo a obi a mene ne baɛ bia nyame nhyira mo nyame yɛ adom a memenda nwummerɛ 7 pm na mo ɛza tv tie nyame asɛm obiara ma bye. Abusuafoɔ nti yɛkɔ na yɛde ba fan advert no so atoa so ma menkyia.